Adiiifo no hu ni say anya sori o na mo hweye omo nya sofo o they are demons. Ani da ho ye ani da ho asama Yesu Kristo ka na mpase me no didi hu nkomo bianaba amen amen. O se jo ye onuaba pi ana wo wiase ba ye wo dua bebrebe dua koro no na ba no ana me yehunu dua koro a aye de ba cha wat ma se se dua no na ba no ye de ye dia obi akamfo matena wura mo kakra ye wakwa unsusa obi ape udro market ya ye siesie ni eto ane ye won susa anyonyono no ko ba ko na me body ye friend bedroom what you say ane ye won susa anyonyono no ano so tetefo ne papa so on say dey sitie ana yewo ahaba bi ye friend pepe dia wo se efifiri fofora ane bedroom ne se ade atia ne se okuani bia hu ne ya no ahu odo no atwa to agu because aso man am faso so obetia di na mo na dia memi ni se na haban ya duro ekro to obi serious na yam na de tarimu a na wu so ati ase asoro bia na de ye se ye dia koya numu dia ya tudi pepe dia wu asekira ne se omo se pepe ni bi na ka ze kwa unsuso ana okoteti na odi ye ena owu ye so ati ase ti ya tudi pepe dia wu na obia wadofuo pa no ewu pepe dia wu a wono o twa tugu pero wu kwa unsuso na wadaho asekira ne se obaba batete na wadi asatra wiram aminim dua bi ye fani dibo ya bawe die samne te sankate bada so ye hwana howe ana dua foforo so aya ya similar ye fani bete ano de ye ni so de ase na wi kusiewe na se oria ne nam ne body ni nyina ba no kusiewe a body ni nyina na tire ngoma kora ba no na yesu no ne adidi agro se okona bi ateda ho na ofa bronya sia ye ni sky ye de koto kamba de ato etuo ati ase enkam protio na omoto no so odru magazine omokora de omode dade na aye de ne ekotwa enkam pro na yenisika akoto kambad ana omosa bo yehu se kambad na timiku ndi yanko yedi eni bete yedi tujamwa na nsuo na wo mu no twiwe ehuru betua na niwa na no atwiya ufa na de aboda ho na de abofom na ji pom ya boje so trase enso atuatuo bete no bete dia obi akona da wa ya de bedi agro ya mfa nhia num so on say de sitie ana ya wo ahaba bi afro no onyono minyiri ya da mo sa ya duro bitter leaf we na mo sa ya duro na bano obi antini na bano but asawa similar sa anka of krona se aso ketekete udi asawa na so tia udi a de nyame na ha da ya ne sa
so enti yawa duaba different de ye di ane de ye ni amen enti dua bia no na ba ane ye di hunu dua koro sa matemase sa kubasi ho a obi nkyerɛw anka si ho a asoro tangerine ana soro lime yɛde horo anka twadeɛ ana soro kutu a yɛde horo bucket yɛde aseɛ ana saa soro anka nkasa so differences wom but na haban no ɛyɛ ase na mepɛ sɛ nipa dwen etwiba so Christianity anya wasɔre korɔ no ana ba mi a wo sɛ ɔyɛ kristoni but aba a wo so amen aba a wo so no ɛno na ma yɛ hunu nipa korɔ a woyɛ nti Yesu se medua no nya dua pa na na ba nso ayɛ aba pa saa na ɔkaa sɛ wopɛ nso a medua no nya dua bɔne na naba nso ayɛ bɔbɔne na dua biara naba ɛne ɛde hunu dua korɔ amen matena se ana masese na mahu sɛ Ghana ha ɛne wiase yɛyɛ big mistake yɛto nneɔma nyinaa bom wa wɔbɛka nyame asɛm korɔ gyen no yɛsɛ wodi atam ne nyinaa no sɛ nipa no di bɔne no wansosɔ no so wakɔyi no atɛn enti wodi atam that's it susɔ no so woka bi foa deɛ ɔyɛ so sɛ wanka bi amfoa so nko adeɛ woyi nokorɛ no ho atɛn deɛ bɛka sɛ wodi atam sɛ wotena ase na obi di bɔne aduaba afiri ne mo ba no anya duaba papa wobɔɔ so a ɔmo se adɛ nti na woka wotaa no ntia ante saa o ɛfiri si a woman sabi menya abɔfra sɛ nyamedwuma mu koraa no ɛmfi a manya wɔ mu no kyɛn obi a yɛwo no sabi mpra duasa mebɛtoo asɔfo wosia bia na appearance ɛfiri ne tiri nwi ɔbɛse ne nansoa so ma ahu sɛ sɔfo na akoi ɔnkasa wo ho mebɛkyɛ wode aseɛ ɔne wo ni nkɔmmɔ but ɛfiri ne tiri nwi ɔbɛse ne bɔwerɛ so ma ahu sɛ sɔfo na akoi na matrase ansa ne yɛbɛka sɛ asoma se yɛ diifoɔ kane no kyɛ sɛ wohyia no a wonhunu hwee gye sɛ bi a wokɔto sɛ bi a ɔyɛ nyamdwuma ate aseɛ nipa no appearance nipa no kasa akoma a ɔde yɛ adwuma no wate aseɛ ɛne ahofam a ɔwɔma Jesus Christ wohyia bi a wotumi sɛ yes ɔyɛ diifo ampa and at the same time wobɛsa ahyia nipa wɔ sɛ ɔyɛ diifoɔ ama wɔkyerɛ wo koraa wahwɛ a wonyɛ so so ate aseɛ matraseɛ na masese na mahunu so in fact nneɔma ɛkɔ soɔ yɛyɛ pansui mehunu sɛ akyea watem aseɛ fine Matthew chapter 7 abɛka asɛm bi Matthew asɛmpa tire nson ne nkyekyɛmu dumiɛnsa ɔde bɛsi dunkron Matthew 7:13 ae akwan ahodoɔ mmienu obiara ntia ha o
Monsene opportunity. We say the voice of Christ. Monsene opportunity. What's a corner? What do I say? Mienu. What I say? It was a Moses. Akwanya hodo mienu. Why would you do? Monsene opportunity. We are no trying. So, young say a pontiatianum. Na pona so ne kwanya etere de ekoseyim. Na wana wo hyene mu no ye pii. What I say? A choir a song. Netere no de. Ekoseyim. Na wana wo hyene mu no ye pii. One first one dosi. Na protect na okwanyen ya ne de ekonkwam. Na wana wo hunu nu sa. Yanti asem we ye. Jesus Christ. Anoma asem ni. Okwaya esono. Netere no. Wase wo ma first dosi pa. Na emfaso na omo faso kro no akwa no elido ko seyem ana so akwa hwehwe no wo ma hunu sa wo ma hunu sa kwa tiatia no so na no na die ko dia enkwagiem ente betrosio me ya analysis no ana mo hunu sa mpa wọ́n Kristo náà ní ma sẹ́m wọ́n jẹ́ bá sọ àmì pa amen mọ́tì àṣẹ ẹ̀yẹ Kristo náà nkasa ẹnu ma sẹ́m amen fine wọ́n sẹ́ ẹ̀kọ́ yẹ ẹ̀sọ́ no wọ́n máa fẹ́ mu dọ́ọ̀sọ́ mọ́tì àṣẹ number one wọ́n pèsè rírà bẹ́ẹ̀ kan no. What you say? On pa ho kere. On pese oba poli. Amen. Amen. Eno on pese oba to amram. So you say? On pese na mo oye free. To o ma faso no ados. Akwanwe ne dia. Onam so a ankokɔ hwiraw na nso hwia anso hwiraw so ati aseɛ ɛyɛ kɔn yɛ hwia baabi ɔkora na sɛ deɛ afu atua no gye sɛ ɔfɔ so na wabiem na wakɔ wɔma wone saa kwan no hwa amen hwɛ sɛ sika fam ha yai sofo no obi abetre sia o na sofo bi preach was na se preach we di atwam sakrawa dwen di atwam what you say se adia masadi ma hunu se enipa yira what you say nipa yira papa enti oka kwana wo semire ya no yanhwe de ore bato aso osena mo hwe mo yi Adiiifo atrofo ho asem wo ya asem a kisa ka wani wi ha no de we bato aso de nti oka se ekwana so ebisa ene se obi a wo kura Kristo nkyira kyira ankasa no ha enipa mpe ho so ya se so kura nkyerɛkyerɛ so de nyame asɛm nkuto ɛna ama no nipa mpɛ so ya se Mmom momra natimi aboa mo anya sika nipa bagye bum na anapai me ba kan sama kyerɛw amen wa kan sama kyerɛw Joshua asokai ose mo hwɛ mo yie Adiiifo atrofo na wonam enyanten womam eba mo nkyɛn na wo mu dia wɔyɛ mpɛfo wo mu no pɛfo wɔyɛ mpɛtakuri abai adufuru pɛfo wanaba na mo de behu wɔn wɔn sɛ de wɔsi aka no the fruit na ba no ana ade bɛwu sɛ wei Adiiifo a nyame afrɛ no na wɔn nso Adiiifo atrofo
so ade ahye why o church ni anyame afra no why church for atrofo why sampakani anyame afra no why so sampakani atrofo so ade ahye na me be kotu quotation bi oje be so amepa amen John 3 wala sampa etremi ansa John 3 verse young can free 33 mra John 3:33 dear what did adanse na so ano areso nyankopon ye no kwafo ai 34 na de nyankopon asoma ne ka nyankopon nsem no nyankopon susu hom ansa na ode ama agya no de oba no na ode nyama nyina ahye nsa what said you say ama statement no why are the voice of Christ yes we said the nyame asoma no kana asem ode nyame asem na akro yes yan Jonah God sent him or a prophet but ode nyame asem na call anyway yan Noah Jemeso amen amen the battle dia se ode nyame asem na man ne pan sofo look at John the Baptist he's a prophet the last and the major prophet what dia se ode nyame asem ana ma Israel amen yan John Revelator the prophet New Testament yan no so ode nyame asem ana ma ye the battle obi atie me pa fine we said the nyame asoma no ka asem what is it the nyame asoma no ade a wode bre nipa ay nyankopɔ asem obofo no a oba amare nche no obofo no a oba amare nche no asamba no de bai what the nyame asem ana bra Mary ana me bo the word of God ana de bra Mary Mary received the word of God amen fine matresi masese nyame suma obofo ani Cornelius bakasa wakaje nse kojopa Simon ntomanyimfo ni fie Peter ho suma me nkofo no mro abeka de asawo obaje di say Peter bayan odi awurade asem ana bre Cornelius ne fie fo kwasem so yase odi nyame asem o ana de bre won ti asem di enti obia onkuta sa nyame asem odi ase yes no sorry I was say me nyame afra me na nyame fra me no de ode ma me ya kwankyere sorry pori ya bodamfo about what last year sani parmi so area by bodam look at Jeremiah about the friend Jeremiah was some of the men some so men some with the idea by also I a prophet what last year yes from Jeremiah 1 to the end and some rather than my Jeremiah or the Israel and actually and some of them made my Jeremiah ya what you Israel for 10 you are the church one on your barak a Troy yes what last year fine Ezekiel chapter 2 Yaman the next summer Ezekiel chapter 3 no crowd was assembly only he's a prophet was assembly only about what you say we all say what the next Israel fear swallow for and to tie masem na kan bo won kokoko what ya analysis amayan
obi antrust no ontie ne yie da bia me ka bi sɛ Ghana ha no yɛsosɔ ne yɛma so ɔde aseɛ boys yi start yei maka wasɛm saa de abɛsim no sɛ nneɔma a wɔmo yɛ no ɛne awurade asɛm nkɔ sɛ ɔde aseɛ ɛne awurade asɛm nkɔ o nyɛ saa na Adiiifo dwuma teɛ maka wasɛm from yɛasanto apɔ so abɛsi no wote aseɛ mɛno sɛ meka a ebi sɛ ɔwade asaa na ɔteɛ tiɛniye meka sɛ awurade wɔmfa sɛm nhyɛ obia no kɛkɛ ho amen wonim sɛ Jeremiah time odiifoɔ bi sɔre yɛ ne yɛfrɛ ne Hanania ɔno na daadaa Yehoiakim ɛne Sedekaya akoma ɔdaadaa Yehoiakim Juda hene no ɛne Sedekaya akoma ɔhyɛ nkɔntrɔ daadaa wɔn sɛ ɔmani bɛfiri Nyame soɔ sɛ wɔde aseɛ wɔde monstudy ade no enti Yehoiakim ɛne Sedekaya rejected the words from Jeremiah mouth. Say Jehoiakim time. Say Jeremiah kasa no asomani akobuno. Na me asem ba Jeremiah nkyɛn. Ama Jeremiah bofro ye friend Barak. Onya daage tro nsɛm ni nyina. Akɔken kan kyerɛ Yehoiakim fiefo. Yehoiakim tifie. ɛne ɛde Jeremiah num asɛm no de kɔmaa no ne nsa sɔm a ɛne ɔsonsam no ɔde hyɛ agyam ɛna bi akyi na awurade kum no ɛna Sedekaya ɛbɛtaki over na ɔno deɛ ɔbɛyɛ ntiɛsɛ na time wote aseɛ sɛ Jeremiah ka Nyame asɛm ɛde kyerɛ ɔmaa no a ɔsɛ monkyɛ no nsa mmenam na Hanania abɛhyɛ nkɔntorɔ ne abagye so sɛ wode aseɛ meka nsɛm kyerɛ mo woanhwɛ yɛ a ade kyɛ ɛbɛmoma wo sɛ false prophet ɛyɛ prophet sɛ moanhwɛ yɛ o ade kyɛ ɛbɛma false prophet moagye adi so ɔyɛ prophet jẹ́mi sọ amen anhwɛ yà because ɔnam kwa mmone so na ɔde apɛ sika na ɔde atɔ mu ebi a yɛka ne sɛn container baako awa container baako na ɔba abɛkyɛ na ɔde awini hot anso ne mu yɛ patakuo a wɔnyɛ awurade dea ebi asɛm wɔ meka amen odiifoɔ bai wode mo study Bible no amen asɛm a mekan meka tia adiifoɔ no nyinaa mengye twe nyi adoa te asɛm no ye wɔma sibɔne kɔa so sɛ wɔma odi anadwo da suom wɔmene on gangs wote aseɛ akyerɛ nipa twe ne mogya anadwo da suom toto nipa ani so wote aseɛ mese memfa ma firi masin ana memfa ma ɔka ne sɛ eliminatifoɔ neniye adiifoɔ no amen wɔmo wɔ guns Ghanafoɔ se NDC4 guns masa monya adeɛ mɔkyerɛ no ana MPP nso wɔ guns fa to baabi wote aseɛ wɔmo wɔ guns o kyerɛ mmaa twe wɔ ho mogye ko wɔn tasɛm ne yi
because yɛyɛ nyamedwuma bɛhyinna yɛhyia adiifoɔ ahyia asɛmpakafoɔ ahyia akyerɛkyerɛfoɔ meka ma mate jo yɛyɛ pansu ɛyɛ west sɛdeɛ mo nnwuma deɛ ɛden ɛyɛ west wate aseɛ sɛsɛi ma menka ne sɛi ɛfiri si a wo me bɛsi nnɛ mekɔ asɔre mehyia sɛ adiifoɔ no bi ɛna mehyia asɔfo apostles ɛne deɛ keka ka ho wonim mawuru sɔfo biaa ɛfiri Peter no mu time nyame ka kyerɛ ne sɛ ɔba wɔagye sɛ ɔnom no nufo ansa na yare a wɔne mu akɔ ebia na bi ɔba buru baabi di a wobɛtumi aka kyerɛ me wade aseɛ mewuru bi da sɛ ɔbi kɔ asɔre yɛsɛ honhom bi tuo mu ɔyare gye sɛ sɔfo yi wo nofo to n'anum wɔsa gyina Yesu dim wode aseɛ ebio ɔbaa no a ɔgyina hɔ no honhom bi ha no gye sɛ mekisi no ɔfɛ mmabaawa no a yɛho ɔfɛ no no ɔde aseɛ na ɛnyɛ me nwɔnɔ sɛ amen jo meda bia meka ɛnyɛ nyame ɛnyɛ nyame nti ne ɔse wɔma ahuru kwankɛseɛ no so na de wɔma kɔ wuom ɔwo sɛ de ɔse kaa no yes asɛm a Christ kaeɛ no ɔte deɛ ɔkaeɛ no ase wode ase a wode ɔpa me se wo kuada wura Methodist asɔ dɛm na Methodist bishop nka sɛ ɔyɛ mpaebɔ mensɔre ma ne korɛ mma wode aseɛ ɔmbɛda wɔ mani akɔ baabi atɔn bayifoɔ nkum yɛde apple baako pɛ apple sɛi 50 Ghana apple no a yɛkareɛ no yes baako pɛ yɛ 50 Ghana asɛmpa na meka no wokɔ sɛntema bɔfoɔ hɔ a 50 Ghana sɛ wode aseɛ wonem sɛ sɛ ɔsika nso ɔmotumi kyɛ mu tu apple no ne apam 250 ansa ne wabɛtɔ yere ansa ne wabɛtɔ bayifoɔ nkum wode aseɛ ti asɛm no ye adantia ɔrere sɛ ne problem bɛkɔ answer is no obia wobɛgyina ɔdi adanseɛ sɛ ana mereyɛ ɛkɔ bia wɔyɛ partɔfoɔ mu wote aseɛ wɔyɛ partɔfoɔ mu sɛdeɛ ɔbɛyɛ mo a mabɔ foforɔ no ɛbɛbiri mu ani so na momfa mo sika nkorɔ obɛgyina hɔ a mehwie apɔ no na meyare nkoe sɛ tuyɛ sɛ memoyɛ ɛkɔ sɛ yɛpɔw a ɔwɔsɔhye a yɛdɛ ma no nipa tiri mu ɔdɛn jo sɛ mehwɛ nneɔma ɛkɔ soɔ system no mu a na yɛ mehyere wode aseɛ na yɛtua bura from yɛsantoa anipa nkyimi yɛtua bura o
ni akata so ni akata o say ye hira so ye bebie ye bebie di ani asemini na man force so garo yan fan chaw utua ansa ne asama yes omoto bi o ka so omoto bi on boa so tasia na dalo no so ama wo nkwankwa jiem tasamini entisa before ba jiro ka se o sika ayo wo na wo jimi ya wo kotra ho no ene wo na ye billionaire wase ka se bi sika da maju bi sika ka se ya o ya se wo na wo jimi ya wo kotra ho no ayo wo ke kama bo mi sa no de enye sika no mumu sasa wo ma hyase adwuma ba na no mo ye I know everyone. I know everyone. Womu nyina me ni womu ko sitire. What do I say? As an mama for so na ko fin so no ku. Very good. One triple aye. What do I say? Ebeneza say, onu say na what say? Kwasi kwatin. No in prayer tower. Ubusa kwatin your madamfo. So I know them. No power life. I usher. Or they say continuation. No about you so continuous. I know everyone. What you say? But I know sir. Nyame beti me afa wa we usher na so ye bibia ya adwuma. I'm not against. So what you say? But I dey ba ko me pese. Ghana fo hunu ni say Christianity enkosa Christianity enkosa o mumu say o ma kanyame asamsan o ma bo asu sai o mo nye bida asu bokra de what does here ente me sha na me sere me sha na me sere ti asemini ye me pesa obian entie me o shaya o du moja betwa so asuma sia chamika ya ni sia tu woni ba tia no no wawu o te de ma chana se woni ba tia ni akun be very careful tieniye anu na obi nim ka ho asem wa say so person nye sika oni oba na shere oba boa mo anya bi oni wadi kra na ho so dey ase o wi anu odi tuato o start no o oba ka so cassette eliminate for but oba wi anu ana ma ya huru sa asem na ono ana asem some me preacher ento o ka asem bia na me hwe end of you no na ma huru asem kura wo ka so what you say? Unya kumaba. Nanya nkwalansa. Moja opemfo na sie ne mona. Usika wuntimi ni. E so nya sika na o chele. Sibenyina wa famu ni okika no. Waye. So what you say? No no sure di oba. Oba bua mo anya sika. Na wa chele. The thing I say yes. Na me na amana si wo manum no. Mbaki kana makoma. So what you say? Me shani o ma ho. We mu sa Canada say. You know ni beniza na. E dan na ekoso. O timi ba try radio so no oka. Me adira ya na ne buofu o mo no say. Ada na wudi na ti na o mo sika ni bi di no. One can. On count. This friend in China. So what you say? Mun shoye me ya da bia me she sa kokobo we. Me nyai da. Me nyai. Jama so amen. Amen. Me shop boys na de o mu ya no ho. A time papa. A time. Obi obaka cho say, the omo ya is from the Lord. Ongan Jesus so for kwase wi asa oboa. Boa. Woman, you know your occultism.
are worshiping idols. They are bowed down to gods, not God. They can't cry to them. One more sacrifice, what do I say? It was season behind an idea. Into 1 year sacrifice. That sacrifice a more dubanu and Timina we are quite more yes we can. One more sacrifice. Our money. What do I say? The person will be a good son also. But as some may come, and you throw, Mr. Omoye, what can I say? Woman, you know, will be a robot to what I say. On could you draw? What do I say? And what you see can swash it. We just trash it. Well, no dance for ourselves. Oh, is that a city? But Jessica Conference can be a da. So I say, we just learn our orgy. And tell you what, Tracy. The person of class come to. I'm now 34 years in ministry. For the work I'm doing. What do I say? What I remember credit is beyond your 15, beyond your 25. Yes. Tell somebody. As far as we it belongs to God. So I say, Sika woman yodia. Sika woman yodia. As far as your business, said your motion. Business. So I say, Sika woman yodia. It belongs to God. Obi anyame afra no bia no. Awurade na coach no. Tieni. Yes, so for Ramford. Eko ka say bim free nyame. No mo de no ko tra fidie so didi na tem. It is true. Asema so for Ramford kan it is true. Na mo ni mo se mo free. What you say? Me me gina hoyi. Da bia me ka bibi say. Onse omo say brother Sami. Sana obi ba ka tell so say me ya okot for penny. Me ti ya am say me da nyame say me okot ni ya guno. Obi antra ne baby. Samana me ya penny dia me guno. Yes. Mo obi ankosia bio. O ka na me sere. Ono ya wa say nya no kore. So ya say me pesa Ghana phone ti no mo tie ni ye. Tia semeni. Munshawo ye. Ya ka do for Ghana ha. Ka ho. Omo ka ho. Nipa we ya yira omo ka ho. De ye yo mo ne ma no. Tia semeni. Omo ka ho bi. Yeni. Na ya me yase. Nana Kufu Addo so almost. Ghana, you need nation prophet be our own. Do na ben no. O jani ye. So for bempa. Na me defo bi ani ho a oba ware agya sa ware agya sembi oba buru. What you say? I'm not against anyone. But let it young ko Bible dum. Maybe anya kona na waka. Kai. Amen. Amen. No nyame di fo ahyankom. Na ya trete no. No akotam na ntwi akopachew. The Swiss de ne ben akonya. O ya se. Me pese Ghana fo ni ba ya hoso. Adia Ghana fo here. Aya repentance. Amen. So ba sakra ya gye. Na ya de Yesu Kristo chi anu ne adia Ghana fo here. Amen. Odifo ba akoyere ekuro atumi se pacha. Ya na se apumpuru ekuro no na ye ne sa what do you say obi so the other hospital me kunkomo mo sa obi so the other hospital kunkomo mo yere no ta se meni aya ne atwa from Spain so for any what do you say me person Ghana for ya wa tiri na ma kwa sorry yes lot one number I saw them all.
no be a sorry to us as for me do be. We be say 3 billion. No to focus on look to see your modian. One trust your analysis is shy. If you say Ghana, lot to buy will be 3 billion. When you sit and show them so 3 billion. Why the Tiaman? The angelic work. Oh, yeah. Oh, what is it? Obedient show them. Also, Yisika. We are no sad the idea was a correction. We are was a bar for the Obi or no to me Yisika. No. I am in one Sagana for Yadri. What is it? Amani can say last month, last 2 months, last year, they can hear some say Christian Council, any Pentecostal Council, not your bet me a stop one more. What is it? Because only once I saw being a scar, when you have you, Mako, and then Jessica or Brown Washi. So that's here. Women do America. What's the car on China? What is here? Only a can danger. And I don't left to me more. Like a wash of wisdom. What they are done me. What is here? Did I come and follow BCK? I am your departure. Miss Robia. We do rough, not to care about office. That is me. Tell somebody, what I got some periphone of mine. Also last week, we came before the local farm, Amani Abre. Our some majority leader, Mr. Chairman Sabon, and Penny for trash. And then she said, a summer or crying, or my castle or Mokoyano, and you're good. What is it? No, beyond Casson, but she's some Rama Chrysostom. No. Sasana Chrysostom Kodia, and I'm Rabamoya. A beer call up a comfort, and so much TV system of Yiska. Sadia, indeed, on all your drama, on all the job, and I never seen you some better also by Mayor Biamo. What is it? No man for, and all my cousin so much also. Yes, you must go. Nobody again I could do. Or be also a was a sick draw. You come in Panya be more giant. Young fat crama and you sick draw. What is it? Oh, my young Shahaya Basina. I know mechanical TV should say, Nana Kufuado framing. Some of my parliament 20 years Samaranoa. And come a papa. What is it? Christian, your better you who matter this. You are assemblies of God. You are Pentecost. You are Apostolic. You are Baptist. You are Presbyterian. Any other churches. So yes, here, resurrection power no buy. So from a close so powerful. Deeper life. Church of God. You will recite churches in you know. A beyond one not do for me. What is here? But I'm not the Quran. Until because I like the worries. Massa, last week, Mikai, I like him. So, what should do? What is it? And yes, some here, papa. So, what calls a taxi? Trade the motion. Trade the motion because you are sure you better sex because you are sure them.
sex because I saw them. Adia busumfia busumfu ntimi yo and I saw for him I saw them. What you say? Kobna ni mu obi ni mhwai. Oba ni da konyom no tareban. Ana no so bia ne to. Na Mike kura no. Ana sofo ba kugina no opia ne to atare oba no. Sorry I say. Go never do this. You were saying come chino kra unse koyi. No bani so na jaman. Ono se o kisike ono aka she kissing my hands. No bani so fe fenesa. O bani so fe fenesa. O ti ya mo gina o so bi ni mo sika ope no. Sorry I say. Obi nim so pe no. Ana men ka say. Ni na pomo. O jimi wa konwa ni. What you say? The camera damage you. You guys say kra mo. You be no for me say na no tia obi ano because Zimbabwe ni bi ayabi je was so no so ya bi wa ha. That is nonsense. God never do this. Because I no go for Ahonhom. I know what they say. But when you trace him somewhere some so do and you know who leadership o mo ye. What you say? Adian kramodam untimi nkoya no ho. So ko ran kramodam akọ kiss obi yira no. Ran kramodam akọ twa oba da ho na obutu na chi. Omo kura ware miensa enan. Omo kura untimi. Drink a go bitim dabede. What you say? Kogunsa. Oboa. O ran kramodam na kura snap. Ombeku travel. Ombeku kura. So you say Christian no and not justice be because the leaders obi to say Christian council for no me wona de kodi omo ye. They are so funny be here. They are very bad. They are this funny be here. They are very bad. Joe, we say asampaka for. Omo so we say one ton si anton oyira. Unye almost so do am ho agim jai o preach anu asensu agupam was one person nyame ye bibi ma no be bon so bi hohuru anim 500 e bi almost so aduro no so ya sia e bi so to wayere e guni kam to preach anu ni pa be twasia was special wire almost so to bi obi adon ho afra and over Assemblies of God to them as so funny your programmer on Passover or prophet. Say no. Sorry, I see. My prophet went to me by Jessica. I want sorry man homo. Be a supernatural encounter. No more prophet. Tina so nice son. What I say? And you man cost one. Me say Ghana. Ya mobo. Me say Christosum. Abosonsom. Untimi kwa akonfo fi en kase makoki su obi. Ti ana so ana antoa so ana akobiri. Ye adwuma. Ata se. Obi ba jira ho. Wase me ma lotto, me ma we. Oni sa na na kai me se. Pediase lodge. De akwa ne se wo ye no. Oda so ye. Ye bia nka we ntire no. Amanfo yira no toma o bai. Onu ana bai. No ana bai. No kwasem pa ko ne kohwe. Wode aya kwankyera ma. Toma gunu da na chi no. Nya de ketwa. Ati afi. Se ye kan sam bi kyewa. Ebiri bi atwam odifo atakoko ase. Wa fa yarefo bi na kofa asem bai. So ai ne mo. So ati afi. Me pos na sore na wai enwi. Ye no, we yo. Me pos bia o mo ntase no mo nyiri nkotiri. Maybe baby ba. Na me say se ma me kan ebububafu ubufu amebubafu. O ka meka. Me nyai ka ba na dia me jai. Ko hodi adanse so me shawa opa na pack o ka. Na sia me. Teso mu ni se sanye bia. What you say? Ade o mu ya no ho. Aya wudi sam.
but Ghana ha asofo ni ya fa na Methodist for any Assemblies of God for hu nsia hwe ba ko be ya no oda ho no so bi nsia saban sachera Adiiifo no na ba ko oma cancer ya oba bi ko wura ho ya owi sei owi mi asiem the say the na sacrifice what you say the wa kra na owi sei ana we nso kro so mu nsia hwe mfiri what you say we nso ko omo ko na yi no omo ko kira cars e be the cars 7 obofo no cars to sa no obofo fine ana omo de ko na nsa abode ya kese nsa abode on boy kro man tua sa no mo ko o to adwunim omo ma dwena what you say omo dwena omo tua na so go di kwa me say duran ka se forward adia no na hu ni say anya sori o na mo hwere omo nya sofo o they are demons kono ni pa gadana akubi dia ati memaku msi mo tete wa ye memaku onko matters nyese kwase we anya Adiiifo ni o nyese kwase we anya Adiiifo ni e oba abrum ba de na dia Adiiifo na toto Adiiifo ho jebe so amen abamu so ne kire nipa kora moye akwaya mo nam so kire ba bia mo di nipa koro amen what you say ebi me bi no mo jonso ebi me bi di jonso huhuri yanim what you say ebi me bi no mo jonso Ghana what you say nti so wo ti asori wo mu every day akwankyere ba funu no mu ayi ansono kosesa hononom fabi dware funu no mu nsono o ba se wona wo yere da ho a beto ntoma fa ba kata ho twa utire nyi to se kan so kyekere bra garani aburo kwankyere fa usumi ya wada so ache ne wonta de agu kukuom na fa so a kojira ball aso ne bo naked kama nkwara ne ne twajato pani mumu ya asemo ani timu tele ura ni fia ba bia soja ni ta okura tuo na uya ni ya wadi asia ba bia soja ni ta pa wa soro ya okura tuo ajajai yana ya mu wanwa se minim anje ona Yesu aba enche wadi asia enche kura nyoma nyira so bia odi ani no wasam na nim jo mama ma quotation about 3 billion pound Jeremiah 11:14 Jeremiah chapter 11 verse 14 verse number 14 the person Jeremiah 11:14 entudi empacha ma oman na ma woni suo empire bo so fise ase ma won su ene won pai bo so fise wana manu nu bere mo so frem nya mentie yes madofo di nsembo ne de na owo ye wo me fie empire ye ni aforebo na mbe yi musuo me das ni palati ho a wodi boni o yankan na me asabo man bra me mo mpae ma wo yenyi musuo mfiri wo so to mo ya no odwuma no ba ko ani bra me mo mpae ma na wo odwuma no ba ko ani bra me mo mpae ma wo adwuma nkoso ni palati samfo wodi boni awo so kenya me asam kire no osakra no beto wa yire ati ase me pese Ghana fo etres no mu dwene ekwachiri ni o ko so nyira no edi adanse se di omse me ko se wi na me ka do so me boa no ono so mra out o me ka se me boa o me ga sofo o me ya Adiiifo ya se beli o me ya Adiiifo obi abaka kire se krusuo ya Adiiifo o me boa o me ya bosomfo o me ya bosomfo
asɛm pa na wode hwɛ ɔmo kyɛ na no wobɛbie ato hɔ wonti nyame asɛm nyame asɛm pa wonti bi gye ɔnka pampanso a yɛdu no woabɛka no kora no Hosea 9:7 ɛnso nka asɛm bi akyerɛ yɛn Hosea chapter 9 verse 7 verse number 7 ɔsɛ asotwe nna no anyɛ adu awerɛtɔ nna no anyɛ adu awerɛtɔ nna no adu ɔsɛ na Israel adiifo bɛhunu sɛ ɔsɛ na Israel bɛhunu sɛ adiifoɔ no yɛ ogyimfoɔ na honhom nipa no ɛyɛ bɔdamfoɔ wote ɔsɛ awerɛtɔ nna no anyɛ adu asotwe nna no anyɛ adu Israel bɛhunu sɛ adiifoɔ no yɛ ogyimfoɔ ɛnom na Israel bɛhunu sɛ adiifoɔ no a mom se ɔmoyɛ adiifoɔ no ɔmoyɛ gyimifoɔ na honhom nipa no yɛ bɔdamfoɔ na deɛ mom frɛ no honhom nipa no wabɔdam sɛ Awurade ka saa asɛm wɔ akyerɛ wa wopɛ sɛ ɔte ne sɛ bio wote aseɛ Hosea 6:9 Hosea chapter 6:9 verse 9 ɔsɛ na asɔfoɔ asafokuo no te sɛ kwamukafoɔ asafofoɔ a wɔtɛ nipa ɔdi awu kwan mu wɔn sɛ wɔsi aka no asɔfokuo no wɔn te sɛ kwamukafoɔ a wɔtɛ nipa ɔdi awu wɔ kwan mu ɔdi awu kyerɛ nipa twɛ wɔn mogya kyerɛ nipa kunkum wɔn ɔdi awu wɔn ne wɔn gangs bɔnne a wɔn di no no to aso kae wɔse na okum ɔdi awu wɔ kwan mu na wɔde kɔ Sikim na abusudeɛ ana wɔyɔ abusudeɛ fie ɛhɔ na yɛ Efraim bɔ wɔde aseɛ abusudeɛ na wɔyɛ adeɛ ne kwan sɛ ɔsɔfo odiifoɔ ɛyɛ ɔkɔka yɛae ɛfa mmaa wɔ wiram ɛna deɛ aduru asɔɔdɛm o ɛsɛ deɛ ɛnyɛ wiram bia wɔ aduru asɔɔdɛm ɛnyɛ sɔfo ketewa yere bio aduru asɔɔdɛm wate aseɛ sɛ nka yɛade a ɛmaa no a yɛfa wɔ no ɛtumi de aba out a nkɛyɛ papa ɔmo wɔ nsɛm o jo mame mpɔn ɔmo wɔ nsɛm mame mpɔn na ɛtɔ biribi a Mika chapter 3 verse 5 to 11 Mika chapter 3 verse 5 to 11 ɛtɔ biribi a na nipa yɛ mmɔbɔ woyɛ nso a Jeremiah 14 na wasɛ akan 14 Mika 3:5 ɔsɛ sɛ na Awurade ka kyerɛ adiifo a wɔdaadaa me ma na ɔde wɔse ka na wɔka sɛ obia nti o ɔsɛ sɛ na Awurade ka kyerɛ adiifo a wɔdaadaa me ma wɔ maa no wɔde wɔn se ka na wɔka sɛ asom me se obɛtumi atɔ mo bɛtumi atotɔ kaase de akyɛ ɔyɛ deɛ bɛma wɔanya dɔm lovely na manfoɔ ka na kyerɛ asɛmpa so wɔde wɔyɛ good tɔma sinifoɔ no ɔtɔma ayifoɔ na momotaa n'akyi na moka bi wode aseɛ kɔnafoɔ mmra magye mo ɛnyanka mo ɔmoyɛ paa nti asɛm no yi ɔbɛdaadaa daadaa me man wɔde wɔn se ka wɔka sɛ asomdwie na dɛ wɔfa biribi nhyɛ wɔn anom deɛ woma no biribia na ɔbɛkyerɛ wo so sa saa nti adeɛ bɛsa mɔ ne ɔbɛsa w'ani suade suadurum nkɔmhyɛ bɛtɔ adiifoɔ no so na adekyea da no wɔ nsum kabii mese nyadagye meka Jeremiah 14 verse 14 na mempɔn Jeremiah chapter 14 aye verse number 14 na Awurade ka kyerɛ me sɛ atoro no adiifoɔ de hyɛ mede mu nkɔm nsoma wɔn wana ɛkasa odiifoɔ ana ɛkasa no wɔsɛ mensoma wɔn na menyɛ adeɛ bɛn mensa wɔn na menkasa menkyerɛ wɔn ɛna ɔse ɔnkasa nkyerɛ wo bia atoro ne suade hu ɛnkɔmhyɛ ɛnsɛm hu hunu na wakoma mu ɛna naadaa wɔmakoma mu naadaa na wɔka kyerɛ mo diifoɔ bɛn na nyame bɛka kyerɛ sɛ kɔtua bura na wɔka na wɔse nsɛm hunu nsɛm hunu diifoɔ bɛyi ɛna nyame bɛka kyerɛ sɛ woyɛ diifoɔ ɔse nsɛm hunu bɛyifoɔ nku nsɛm hunu wote aseɛ naadaa sɛm wakoma mu naadaa akoma mu naadaa akoma mu naadaa ɔse nti sɛ Awurade ka adiifoɔ a wɔde me din hyɛ nkɔm no nso ɛnyɛ me na mesomaa wɔn
one day waka say afana ne come the master see so afana ne come the bed dwira Adiiifo wasa so bia ka ti o say urade o ma oboa jeme so amen waka say o ma oboa obeba mama nka sa me tro enfia pem ya ne dako ya ne mfia pem last me ka say me say you was 7,000 years you come 6,000 and over about what you say 6,000 and over yen kroko sa 7,000 in year ana butanti a Kristo ma yen waka oso mpeso bia be woni boni o pese ni pa nyina ba na dwen sakirem what you say enti mafuti amede ma woni se anya Bible na wo hie o anya kwankere wo hie adwen sakra amen wo hie adwen sakra nyame suba yo na kanuni we yo na nkobompa yo okokra asem mienu pe o man ni nyina sakra what you say ade a wo hie nyame asem ni adwen sakra anu ni ade a wo hie jeme so amen na won sakra sa ade no afa bibia ni wa obi se urade a onfama wose hwehwe so ahenie ane tun ne wo me kane wose hwehwe no di kan no no ade ye nom abama ano pa mi sraw me breko me pese obi a wotie me na no me se ba bia ga na aduro no wo mo ani ana ho wo be sombosom anso na wotie aso de me se wo mo ani ana ho wo be sombosom anso na wotie aso de jeno so amen me cousin me Psalms but urade ho ya papa kana sa so di no kore na wani nka urade ho o se ro se ka no ya wakoma pa no so bata urade ho na ya papa o tre sa so na di no kore na wani ka urade nkuto ho urade dide wakoma pa ba de ba nkoto tonsuo ni oyere misramo over the world I was so be a tracy sa kwantre no mo yenyiro mo boa nyame simi nto wei nyame simi nyese ho mo boa rifuo o mo siri aname ba na kwa bi ni poster bebo o se so no wi no ano ye tuntumo o wadro ode wo hye ano na ye court se buroni dia Adiiifo ko ode ababo kurom am sa gro se nkofo ne hye mo anana ba court se buroni die enti ono na no osiwi wi ne bona no na wisie ne kona na no atum ana wa wo hye na asa ye kokko ana odafa na ode kire am sa gro atiase enti wo hwe ya ka wo nyini da wa sofo a wo ma bodam Adiiifo a wo ma bodam that's your so them you praises na shatawali dia awie na mai aba what you say awie na ba so for wa kono nyina no Jesus Christ na ye de urade pe na urade muaw asen so do tiri ba kwa hye bosomase amen